ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den na breko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoro so for yeguso a ewo ye nana Asumankwahene na himfie ehonom na yeda so a yewo yi yedi card atomanim dada se Asantehene ne Asantehene wonom bosom kese a wo mo esom no na owo bono mantam kro a friend senchira ene fi shedu no wotwe echi no nananom ayade ama me ne mo kasa yi afa obi ama ene wo mbe ya amamre ne amane esefata se ne be ya obetumi edi ne dwumadie se ne se na efata na yede tumonim se Asumankwahene efie yeka Asumankwahene a ni nchiremu no tintini tia wanyina ne se Asanteman ha nyina no abosomfo akomfo wa ha no mo no wono ne panyina asabie konto otua no nti wo ya Asanteman nyina Asumankwahene a osom Asantehene na NYANSAPO yaba ne fie na ono na dwumadie beka se esire na aso de entimi nko na abra entimi ni nkomo basa na akwese wasa akapoma na wanwam edi ayekura yatia firi nkwada abrema bedu same da bia Asumankwahene ni di ankasa kura ampo de sei ene ye twempini no na yabo enkomo nana wadaroma wona nanom ye mo aba ye ura adaroma na umpo muti sei nyame ne abosom adaroma me hoye ye da se o si nyame ne abosom adaroma yense nananom abosom wo mu gi nyame di se de ebinum si hu no enye saa ena etie afa yenkwan nana wadaroma yesusu aye ba nyina Asumankwahene wadaroma ni die ni ambrase mu di ankasa pa de sei ba for asabre kuja wo so an bebi oton so miesa Asantehene Asumankwahene ba for asabre kuja wo su a woto so miensa Asantehene Asumankwahene ene ne na obesa aboa yebim Asumankwahene ene den ka se Asumankwa edika nsumai nesa abosom nyina onda ewura Asantehene de na to ano enti yede na to anu ene na udwumadie bi ne sei dwumadie de dwumadie pa de ayesuma mu asem nemo akofo ro eyi edie mu ni bibia se hwese bibia be koso kama nemo ne kesi edi mu pa de ye ne yewura antem de ayesuma mu asem ampa enti na nena ene tato akofo anase bosom abepi mu a mo be amamre ne amani na onso udwumadie wo mu ebi ne sei edi kai meda abosom nyina ase mada enkyira abosom nyina ase mada me aminu ha enkyira hene so ase se adwempa wonya aye se nedai tatu abosofo ya de na die da ide be hye ewura Asantehene ba ase hye se o mani eda we kura abosom bo bu chankyira me nyanhye bi I was said there's something say ya nkyira nkyira de Asumankwa wodi motete mai pa bebi sakura se eba ne sei na Asante kuro kakraka yina kyira na preko Asantehene ne Asantehene ma abosom ewo nkyira medika ka cho edoso ye wo takwabra ho takwasi ho tatwa ho ansana takoyo ho takofi takwabe ansana kukuro tintimai wonso ne nabrafo so ewachire ewia edi boten kwabra boten kwabom nyina ho nti sameka dia kura Asantehene kura abosobo so chankyira me yenhia bi everything nti yebebisa se na kyese enye opemso yewura otumfo se tutu ene nana hema nana kuradu yadomoto so miensa wonmo pensu nko a ena yeyi wonmo bosom bi de afiro amoma so enkyira bosu bia fa obi ya Asantehene te se ye sado kwadra kwa kompetete atosu biem bosu bia wonkyira bia no o shefa Asantehene gise manete modern asade eko efitete ensi baby ada saari eno bosu bia wonkyira bia shefa gise Asantehene no ma na Asumankwahene ko sira nai de asade ne amane nyina ko
Bafo wadaroma ye kan say nipa arafo titiro bi no madwene kwaye o mokesene ti na ye bewie amamre ne amani ye wie a tatoa konfui o tena menhia ana se fidie hwaya ni chede ko enchira no oti edi dwuma no na meka sha boso no manyam se mfidodo a tiko ejira no ye nana afiko bi okode krachi edika ende makad papa udimuti timai sada bi ebosumi wayaka hebro no na wonum so ma asem akomo tato ahye enne afidie so entimenka ehu papa tato ankomo hye ebesi nei enne makame me na afiko bi asmo kai se adia eni yetim de twa ko baka se be eboa na wo yetim enti abade ni brempa si ade konfo akokire Asantehene na hema na konfo ho nyina so di akire ekure ye ba bi nya obi ye di ubesi na wadaroma ene nananom konfo ni bi eye ama akomadwuma no eye afro nkrofo kwan ye binom faso na adwuma no wonu mu sin trase eye ne basa egu nkrofo eye niema ehuhia se konfo akodware obi yere konfo ayese konfo ayese nana wadaroma uti bisa aya na sei ena usifa se metesa ya na madwina ne se enti obogidi so mu ya konfo pa ye wo ahemfo ene wo hene ye wo telafo ene wo tela ye fita fo ene wo fita na wo ma yesande ye kurani ya na wo makom no ya da esitra sera okano na mom ya me chade ye ne ye kuro kira Asante ye kuro kira de sa entrikis akom no ensene ho entwamo buna awnyama bia tra ntia de etisa no aya na ye nwanwa ta aya asemfoforo ensida se busu bi won kira se akoye entrikis akom dabi na wo ma ka jira kwa be kontia wo eyeye ho de video nti wo ma yesa nyina me de mafutuo de se wo mu enfensi be bia duro a ne yan kopteti akom na enwanyam emrem kom tete akom na enmonyam mrem enti na yesori sie bisa se enje bi da ho a wo mu a wonu mu enam kwati kwanso egu akoma nim ase se ebi beduru monim a asotwe bi wo ho a mo ya e ama wo mana se wo se abosu nyina akoto adampa ase chere se wo yam bre bia na Asantehene mu a enje yi yotumi swa na eguso ni ewura ye musa na pede se esia wo be di control bi ade ya pa hontima se wan hwe ekura no a kokoto a yo ba ko radio e do to se boso binsia obi nya mfiedu obi ko ya life imprisonment ti boni abelti na komu no agu obi ko fo ni Asantehene ni mase no ebetu abase bese mfienu mukura no iso ko be akwa akomtise no akwa ma boso fo kasa afi asane woba esa na ro sitrase eba sa so ebe ma radio akodo ni nyina ane ko wakata ni nyina ate se bia we eho akombia ni ho ntem ko ho ane kura se nsua nana so be the mos abusiafo ebronkuma egu nsani o na etikum akwadue na beso abribra Asumankwahene Asantehene Asumankwahene ono ankasa ane ene ne kobo nkomo yi wakyerem yase ate abisa ene agoro no eti awie ne se de na se de aka no no efikasem eti enko madaroma mosomfo abusiapani owusu aduomi de bekoso obi anso no ye be mama hu ne ebesi Never been this movie. A bay day. You are Franco enim sabe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadaro ska ya twere ni mu nyame nai eno mpo na agu apaso na ya twere ni mu twi kanyini won tena fie ema asebiamfo Granny pie frimantam da hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansan odi asebe fita na no makwade ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni bia nani bi kraman wo ye sofo kwa woni ye bi
tonte ye no sane fa no NYANSAPO Aboa ntaka na ma na yakese na ntakra aboa na die fanyinam kwatere kwa fufu adida mu wan mu nyam se anwa mo aduane anyakopon no ama chechede no kama fa ho mbrika no esa fada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama Tani force se bi akọ chese de nyado brother ntra mo kwata ni chimire fie no de wo de konfada chechede de akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se bedi akone ba kwen bodi akede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya